Amen. Amen. And so you can put a sorcery and you bush and pastor. Who don't pastor? And I don't have a car because you and our forefathers who have the sorcery spirit, bush you do a toilet mama who and Kumo. This program is brought to you by Rabboni Group, the Kingdom of God Ministry International, Unity of the Spirit in the Bond of Peace Fellowship, Nyamibechre Prayer Camp, Camp David, Code of Israel, Inspirational Research Society, Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital, Commission on the Rights of the Kingdom of God and His Righteousness and Administrative Justice, Rabboni Supernatural Intervention, Ele Hadi, Barim University, Prophet Dr. Abednego School of Giftology, Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory, Mystery TV. I was at Mystery TV. Message of first time in your message subscriber to message channel. I know what I saw the bell on the account. Send a day now upload me to the first person. Young Sabidi can I name Prophet Dr. Abednego and I won't put in Probusia. Your baby and come on query and when you be at the food message of a coming. You will for Abba nothing. They didn't come. I bring my neighbor's son as I promised. In the name of Jesus. Without shedding of blood, there's no remission of sin. And so that when I did that's what I said, sorcerers, no, when we are dangerous, Nana. Who created heaven and earth? One of those who has. Amen. Amen. And this me person mention maybe we are going Thursday this year Old Testament. Okay. We have this New Testament. Okay. But we don't to ask because we are from into more right. Someone to ask what you say. We want to call sorcerers. We back the sorcerers, the witches, and the wizards. They are dangerous. Amen. Amen. Why they are dangerous? Holy Ghost, we thank you, Jesus Christ of Nazareth. When we talk of a sorcerer, it's a human being. Sorcerer. Sorcerer. Okay. When we talk of a witch, a human being. Wizards, a human being. Amen. Amen. Until now, we are going to or so assassin. We become on so and over assassin. Until who created the sorcerer with the spirit that the sorcerer is using? God. Okay. And everything belongs to God. And a minimum alpha aji. When the natural catching say, for God did not give them the spirit of fear, that is sorcery. Okay. Which is in the wizard. We never never buy it. Amen. Amen. Now, He gave us the spirit of what? Power, love, and of sound mind. Okay. In the spirit in the I will. Okay. And this I will now pray to that. Let me be fit that. You know about it. You have you know about it. And the two say that tattoo, my so far they are two, then you go to I said, but the way you use our spirit. the spirit to black. Okay. And that black is all to me, papa. And then come quiet. And I told you to deceive lying spirit. They lie to the people of God. And this
Never say everybody hear that. We beside the sources, the witches and the wizard, and how people are wicked. Amen. Amen. When we talk of a source, we are also mad bosom. No, no question is or your bosom. Source or your bosom. Or sounds of bosom. Okay. Bosom is a bit of bosom, but no on password. We are on time password. You know, I perform 99 by day. Bosom by. You know, in a church. We are interviewing password or touching it. To be meaning. That will be a good sorcery spirit. To be a without one to Sabus non password. All money will need just one. Who password about me, sir. To be cool and be proud. It looks like before we be in password. That in your okay, they say I will follow some more castle. And all password show you. Nani ya ko sumo me ma ya kase ti mo ye ko ye yi e na gbe ni be e preach sana o sana ka je fe note de daga ye de ha ko ko bu ne nai o bo so fu ba o be kanya me asem that's it. Mama Mr. say e ba no be yi say ye bo be yi yesu be yi yesu ohun mo ni ade a e ya na ka me say Africa han kwa na sa de mu e wo na ihu ne kase pa. But you Western world now, a yana enter sour. Western world in a party, you know that form would celebrate a Halloween, or would they celebrate which is near dear, or my judge to so. You compare Africa and Western world now. Western world not to pump a breed, at a chair, a big grimoire. Yes, you miss rabbi for pa. Yes, you miss wrong on the pa. Baby say, a tradition, a religion, Emma. Africa had no for the intimidating Africans and Emma Yentin because home na a bed boy more so free. Mokon then home they say a you pay ye and your papa and you say Emma Western world no a use to sound home a day to poem criminal and I yet I didn't know. You and the brothers, our father which art in heaven, hello be the name thy kingdom come. And morning the girlfriend Halloween, the witches and the wizard, which is a human being. Sorcerer is a human being that carries spirit, have power. And you know, which is they have gone forward for 500 years. Okay. What I say, 500 years, and therefore, no everybody, no could miss other. Okay. So, yeah, I was where I was saying, the white people in the Western world, they have killed millions of witches and wizards for over 500 years ago. Life. Some way be fancy. Because they display. Who are the same things need to be there. And what could one ask you now? And the Kakana can buy. And the Obadia, and you from the Sayadi. And the just say, ya wadi ba ya papa no kwa na beka na Africa abefo ahe ina time no kwa abefo ina wo so abefo as abuche si wo in si Africa and I say see 500 years ago. Okay. Na Africa kwa you know to say Feni yeba na you ti you ma ye na kata ya na feni yeba ye be na wu say ye kuma abefo. Okay. And then the couple of Israel for himself, but you know from Israel as and you not go have pay you Africa pay you. Now, Chilean Kumina, I saw nothing in Pakistan before. We better one I went through. When they use one over and the Papa Ben one day. Amen. Amen. And this is Nipa and the logo so no one Kumina. Only we don't need down. We are all in the Bible to us and not to us. Amen. Amen. And the one name. Na say you could be the baby na no to us. Okay. Amen. Amen. And so you can put a sorcery and you bush and passory. Who don't passory? And I did have a car because here in Kumo our forefathers who have the sorcery spirit, bushing voodoo a tool Bama Muata, who in Kumo. So that's so much Jadino. Who Jadino? And I did not be dominating. And took over right in here. Now, you say, and I did be saying you, who should be your therefore. With it, Marie SD,
saa 7 day no busu okunu wɔ bɛɛfo na wɔ bɛɛfo na nto ɔbaa no bɛnya bia na ɔnya bi wɔn yare a na wɔgya ayi na akɔfa obi kunu so wɔ bɛɛfo amen na afei ne bɛhwɛ nso maame papa no nyɛ o ɛyɛ sɛ papa no ofiri fa na wakɔtwe mpra asan bɛtena papa no ho na papa no so na ɔwɔ bosom a ɛkum nipa ɛyɛ papa no ɔyɛ ɔsɛ ne kunu yɛ agbeni wɔ agbeni wo ware agbeni a wosan kɔtwe mpra asan bɛtena wɔn kum wakyɛ ɛsɛ sɛ agbeni na nkɛsɛ kɔ ɛhɔ a bosom no ɔbɛbɔ papa no ɔware ɛnim ebi si mate wɔ mmɛho bosom no nkɛsɛ bɛbɔ mama nyɛ no hopɔ mu na wɔ ba me nkyɛn no hopɔ misi no hopɔ ba me nkyɛn this is prophet of the king of God ministry no hopɔ bosom nkɛsɛ ba me nkyɛn sɛ ne papa saa no sɛ ɛyɛ ade pa o sɛ ebia ne sɛ ɔmo example yi sɛ obi a ɔyɛ ɛwɔni no kɔfa na wontumi mfa bɔne nkɔka na wuli ɛma ne nyuma na ɛna ɛbɛma no kɔ ɔnim na wakyɛ sɛ wɔre a meware wontumi twe pra wo wotie ɛnti obi a wokyerɛ na ɔma ɔtwɔpɔ na wokɔfa n'akyi ɛbɛkyena ɔbɛma nso bi na ɔne wobɛda ɔbɛyare gye sɛ ɔkɔkyiaa kɔhwehwɛ ne nti akɔ so ansɛ na bosom ma mɛka sɛ me na meyɛ saa saa time na dubu a mmɔbɛ mu na monnim na ɔde wɔn ɔbaa no kɔɔ bosom hɔ waka ɔmba bio wotie ɛnti saa sɔsere saa nipa a ɔyɛ sɔsere ɔkuta bosom a nkɔ asɔre na wokɔfa no na wɔawu na ɔte hɔ a ɔbɛgya wa ne nda ɛbɛyɛ adwuma na ɛyɛ adwuma ɔno nso ɔnni ahummɔbɔ ɛna bɛyifoɔ nso ɔnni ahummɔbɔ ɛnti nipa no tim bɛyɛ aduane ɔtumi nwuɛ de wɔbɛhaw a na wɔhaw ɛbɛkɔ so a ne nkɔ so nti ɔman no ma ahodwo bɛbɛba ahoto bɛba amen bɛde yɛde yɛn nkɔmmɔnis ne korakorakora me mmisa sɛ yɛka bɛyi a yɛde wo anaasɛ yɛde ma spiritually bɛyi yɛmfa mma yɛmfa wo nti obi yɛ bɛyifo a sɛ ɔwo a automatically bɛyɛ no nte saa nti a wɔde ma sɛ adi wo so ɛsɛ abɔfra na ɔbɛwo no yɛwɔ mmɔfra mmienu wotie yɛwɔ the white angels and the black angels nti abɔfra na ɔba no so ɔyɛ black angel a bɛyɛ bosom ho na wɔde bɛgya no nti wɔwɔ nipa bosom na spirit no ma bɛkyerɛ sɛ wei momfa ma akyi mfa ngya no ɛna those people with the holy ghost no nso no ɔno bɛka sɛ ne te sɛ Elijah wagye sɛ Elijah na ɔyɛ aware sɛ the power will go to Elisha Elisha nso no wɔanya hu sɛ wɔbɛba ne hɔ nti sɛ ebi ne kyiaa kɔpɛ mu na Elijah bi sɛ dɛn na meyɛ ma ɔso tumi no mehia no mmɔ ho sɛ mo waka nea wontumi yɛ nanso sɛ mekɔ soro a wate ana ɔnteɛ sɛ ne master mɛyɛ dɛ dɔkɔ so dɔkɔ so a ne wɔni gu fɛ na ɔfa sɛ alas ne master ampa sɛ ampa tumi no aba mu deɛ nsuo mede mmɔ mu a gbaa nsuo ne pa na ne bɔ mu gbaa nsuo ne pa yes game start ɛnti nkɔfɔ no kɔhyia no nkɔla 42 kyerɛti kɔdɛ wona so wobɛyɛ na dwene kwa wo sɛ ɛsɛ me na moyɛ bi sɛ sisi firi no mu ɛnti one bɛkye 42 children see the man of God and dream the game na start and start when they come in the rough when they be profitable no be for the same one somebody subscribe share like and comment very good it's a touch what we are not taking my professional hand this ministry TV and this is this minister of God prophet Dr. Benigo Mami Church yẹn kasa bebree o yare bibi ha obi abu obi a yẹn kọ so o yare Jesus said come on to me all that river and every land now we will rest you may find rest for your souls baby amu obi ama amene bẹtẹ ẹ yẹ yesu de amen. abusua mi da sẹ ẹni abúlé ní adagye de hwẹ ẹdùnmẹdì ni maami aha yẹ de kọmọ twitwa ni nyinaa esi yẹn ne prophet Dr. Abednego ẹna edi nkọmọ na ọdún sọfọ panyin a ọda the kingdom of God ano abusua sẹ yẹ de sikasẹm na ẹha adwumasẹm wàwáyẹ náà yẹ basa beebi obi akọ yẹ no nkwa a enye yi beebi ara mtena sese ya mese mekafo Dr. Edinamo na ntina fie na mfa number no na mfrɛ na nka wo hawo na mfa nkyɛ Dr. ba me saade a wa aboa wo hu aboa pese wo se edidi kwan emranti so na mo na bra on sawo road no so odi ko oyo ko janche na kwa ɛna asofo pani ebutu ɛne me metena se kane ha wo nyina kyɛ no hwehwem na wotini aboa sunsunfo ama wo so onya wo fa hodi mesrɛ sɛ obegya comment ɛwɔ comment section hɔ
all the social media handles no Mystery TV. All subscribe like ya share that before so in biashwe din at the dark gold macra. Onua impenifo say pintia sase enna wakwa. Sanso ena impenifo san ka say senka wiase bibini wa enkeda nka yanto yaprum. Eno nti onua wo bobra na niema enkoyie emfama wa. Bibia ore onsabe sombia no na asai. Wadwuma sam enkoyie. We kire say ahonhom ene sunsum bi asore ede etiawo. Nanso trokronkron na mayate ase say mempene ma beifo entenase. Eno nti ene duei mekanfo Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital Ediamao. Na Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital die. Ye fra wa say abeifo suro die yinta ebedadi die esie ebeba ponten. Abonsafo no o ma me papa kwa ni otumi beda. O ma me wabusuani unua bi ni obeda. O ma ho na ma ye oya. O ma bibia ye. Sa de na eba wo so. Enya de papa eye okra no na wogusu tata. For bad people usually pretend to be good, and the ugly people who hide their ugliness by dressing themselves beautifully. I've told you. Sorry, God is still revealing. God is still speaking. Or how be anywhere called Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital. Sao how no entimi enfree ho. Eno nti onua maintenance tutumika na kopiemo. Ewo insawam adwagiri oreku liberty nafa wo hawo wa manie watete onkonanda wa pinisie ekodan Prophet Dr. Abednego Yankopon ebefa ne so ayoyie frɛ Prophet Dr. Abednego ewo sa numbers we so 02085995576 02085995576 ana 02789772215 02789772215. Afuwe dear, enough is enough. Yako Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital. Akope faudie.